adishmaima yamamu nyina Sompa 93.1 FM Sunie Sompa 98.9 Ebraso ensemo ayaboa no dumienu braimu ene yede bedamo kase bono Facebook edawa abetimi akenka bi sesini na de de akotene bi ene se wowura ya danso tepu apie montre so ano yesisi popo na bono adantana sinimu ma What the Monyanfo was HMN Sabosu, H. Bibi na ye bibi ma bibi ye bibi nya sa and kasa media and kwa bibi da. Ensukasia 20 tachiman sunya kwano awe ye ni hombefa baby no ma kosa nse kwan fa bi atia yira. Na san su bran samua asani agua na ye bekọ epoye mantamu ni akwahwa de. Wa ensam fufro mu so eni disi amanyokoso be piem asantemantamu a eni omo party no ne nwa ya kwano pa ya wa ye makeup sie. Na ekoba ne sign na this year ya ewo offensive south stage. Omo etrese demonstration on beye na mo ye ya omo ye ne sign. So mpaka sie ba beto ya pono so kopiem antoa bia ye be Kenya ase de ne amanfrafo bi je hwaboso miwa ya bo ama ode ni kire mu beba. Ne yate etrese akromfo akeka won ho ewo achiase wansembere na enkra firi ho ba no enya de mu ode kura. Adishia ti ni suame se wo si so to da bi no mu wo ho a ya haye ni esiwie betu akofa nkwanhia kire fo de aba. Na minim credit no wanya bi ato ana wonya bi ntoy enra so da sumu ana mu nsam te sen PU arresting panifo e de nema bi egu akwamu na ye de ade a kasia pono ni de animu ni ewie yi wa pesma kafo wo hinini ama kranchi adazo a sofma mi premeni asante maidofo wabapa amesa mene nana kwabra kese kasia poni mi ebiemu ni o edru hobiem eye bia ba bia na o mikroma achema da edru hobia ba wo wura ya danso o ena edru hobiem no aba na busini ya obosome frɛ ho aba beto dwa ne tape bia pie monten so a ene gadam se ho adwadie ena ekoso kwan ya befa so ebedie ne kwan ya beji percentage ni nyina da wo mu o eno nam so me brade ache bia wo man ya wadubu ache wo benkata cheti akonwa mu no wo maga na nyina ache woni asante mantem so afo no nyamfo Simon wo se mensa twetwe ho nkomo se bo yakekafu akeka de madam payo ya danku bi na asemu ye abubo pei se ne yeka no so tape bi bi tapie tuwe no aba no bembe mkura na enye ono a ye so tamfuru sia sa cha ne pa to mo be hwemu ahwe na ehwemu a ne ye be hwem. That is even we mono men kasa until the investigation ama man who say dance men kasa em say we are aware amount for obi koye voice over say me need the deed say the truth right that's what they say ya chief ya back one quarter ya quarter reminding for 2 weeks of that back on the 6th let's get on the 6th number we na go quarter did you want me to do ni so ni aso ni e ti media de di bia di mi a anya metero enya metero until we are investigation to establish and then after you want no continue. I don't want to talk to the for mine. I'm not talking to even a portion of it. Until it's established. You see, one problem. So I'm careful in handling issues for I'm not talking to you. In the investigation, you say and so I will also inform the boss appropriately. So now I'm not talking to you. When I know nothing about it. Never did I not get it. That was the one they do for. So if you make similar things against me, that's like even Dr. Couture said, well, I read that I want to. Let's get to the teeth of it before we start talking about it. Something we are made about against me. I'm not for the team assemble people. So we assemble and know how to handle the case. I will handle it appropriately. We ya sentiment temu swafo nwanya for Simon was emensa na tape kura enei akwatwe mmerechari abafie no enie manfo no besia na so manfo no je 100 million aha sana asomnetia ntiache na se asamma se o manfo no so mo ye chip compound bi o so mo mo se na mo ko mo bi anya se o mo na do obi akoso nkoye adwuma anya no kreda papa no concession o mo tibifo bi enko me na papa na ma me chance na ma ka kire no ntimi na me ka kire se sana che dia no more atakranti me ma kwan na so akopo obi na ade na ba na o ma ba bi si na me na kasa abokire na o se okay maka wate
me chefa ana me se me de ma se be ya wo be kwakoye adwuma na so anyi sika no because se na wo ka no kra na wo se gume nti nkachi bibia nkachi obetuma ye e wo minti ho no se ho so ye forest a sika wo ho nti no ase wo be peni papa dem se secret wo se diwo no so no ono afa kwan bi so aba me ho ono so fe so kwaye adwuma no binti ono na ayi na ko so ba ho se ono kwaye adwuma no binti nim so betuma yusu no a to no yusu no so a mo ni na ho ko diwo no wa onim se ne ye adwuma no ye kalebule so yusu no na wa betuma pe obi wogine dia ade na wa wonyi wani nhyeta na fo no no munye adwuma na utuka na adwa na wa akwaje usika eno no beboa because ne nipa ba no wo de obi kogina ho ma wa obebu onim se ontumi ma ho ndi wo mentrase no aba me ho de documents kura abre me so sere me a me mo no na me mbusa sa de MP ntumi mo no secret na me ka kire no we de nya de ya so ka kire obi aba me ho se me ntimo me kama no na yi ka adwuma no e ma na nya baby enye adwuma me nkai eno na eno kono frɛ me se diwo na aba se ka kyerɛ se me hu papa no ma no nti me de eno na me ka kyerɛ se momode na wo no kɔpɛ China ni we no China fo no do moko nti wo kɔpɛ China ni na fa mo ebra nti wo kosi eno kono so eno kono etiche ni ene ne kwa asɔre nti wo kosi no so na fa China ni mo na wo yi ho afiri mu kura nti wo no mo tem so no so a opɛ kura wo nkɔ hɔ wo de waka kyerɛ se meji 50% nti ro se eduru hɔ kuma se baabi a mo be hia no mo hia na waje usika seed money a obegye no na waje simple na eke bia odi bia no o de akra firi ho na afi ne ekoye nim e de me no nya nam ka se suma esi ne ekoye tibio na ni ana ho cross nipa na etwam ho sia no na akere be ni apemre na etwam ho sia ewi ase akra takra ka se me ma amoa no enya hwe ni nyina ye a lesson nipa de hwe nyansa timi de me ka kire on se kwan bia se no ase o timi fo so na okoye se adwuma ni nipa ne bia o free no kwa obeba ku ika de manu ana de nkofo akọ amokoye adwuma no timi o abrochire wa free me kura anope say me de 5% to be ma me 15,000 na me bo se Monday na kola bi en fe ma me okuma se me ba ayi Monday nti ma say ayi kura no Tuesday sa 15,000 no ma me na ode ne ba ma e de adwuma ma no wo je bonsam papa ma me no so ma me na report me ma region minister me fe ma me no onfa na me obi live friend no me yale nyina no ma me ne se wo de wo ne me kokot maami no wowura ya danso so ma etwa ne ho ahia premde na de wo record ni die jata enti asem na fe ne ye ready be pie mu abo ya koya ni mo e won sanfo from Asante Mantamo so for Simon was say mensa na e kasai ukwa ga na mbarase bedwam so odom kase no won ne wasahene ya wodi wo manimu na wode nsam bia to dwane nyina no eye nsam a efa ne empasua no hasei no ade hye ye tete hasei na wo cheche mu a ana okakọ ya akopie mu e wo breman na ebro kopie mu e wo breman no ana wo so won kasa na adan na eye bibi na wo twa ye adwumade kase bi ekoso e wo breman na breman ahimfere nim ho a ana obodwa na eja anintifo bi ne abrempo bi num na nanam ahemfo ne adefie bi sia ya na odidi nkoma hwesede ye kwampa obetima fa so a kodo betima fa ne tampa e de afira na enumu no ana ye wurade nsam to dwa etere se sade adehye bi esu ene won ban etie e wo breman ho no hadwe papa fize contractor wono wadi ekwan na ma no se wonya adwuma no bohu na we de ne kanta akosi ha na we de ne kahira koto ha we de ne kaya sakoto ha na we se basa yentie no ye boye makro ni breman de eno kwasemi ni breman ye pani che makro nti wose nke be sha ase wo breman na sania MC ya chire mu no ahokyere ba ye no na ye mataho a awokro no mu na ema ye nkwan me yenti be sha ase eno nti ene de kwa sha ase wo makro abusuakuruwa enkontwema UGC ene kronom abohia kire ase contractors kusua omoye eho akwan Swami Club 600 ebesi o Swami hono omo kusua omoye Swami o Swami ni Swami mo hu se o so akwan nyina na kusua asphalt na afi ade na breman ye meye ni nyina ye mata ho sem nti o hu se ne abepie ase krampo ne fi nkontwuma na abepie a abusuafo nyame aboa yen yeti ayeyi a yen saka sika kakra sika ye saka no America sika opepe aduonum $50 million out the bagana sika mu sese a na je se wo ya aka ko 500 million Ghana cedis
yɛde bɛyɛ kwapra abohia akyerɛ ase ɛne brɛman kurom ha sei streets no yɛde bɛyɛ abusuafoɔ na me ntimi mfi nkranma ɛmbɛka sɛ street no ɛna emu asisi ne enwiri ngu fam me ntimi nya ne saa kyesɛ mo a mo nya mo ho nte aseɛ sɛ aha ɛyɛ kwan mu yesusu a ɛwɔ ha yi ahemfi anim ha wohwɛ ɛkɔ aseɛ ha ɛkɔsi mpɛsimase anim ha ɛkwan yi da mu sitire wobɛfa papa abrɛsɛ ɛne mo anim ha wowɔ havan anim ha wohwɛ kɔ aseɛ hɔ a ɛkwan no ɛkɔsi tire didi ne store yɛ nim na ɛkwan da anim hɔ a ɛkɔfa kɔntene wadaroma wabusua fie anim ɛkɔsi tire pani akɔsi mo osi nim ha wohwɛ ha catholic asɔre yɛ akyi ha ɛkwan no kɔsi tire ɛkɔfa pani akɔsi mo osi anim hɔ ɛnda kwan no nyinaa wadaroma mataho no abɛsisi kwan no ɛne yɛ etwagu yɛ ɛyɛ yɛwura ɔsɛe kye mensa bonso dɔm kɛseɛ no ba no dani soame mmara sɛ badwane ɛno no adwumadeɛ no aseɛ no police commander yɛ a ɔwɔ soame ɔno nso na ɔwɔ aseɛ cop sɔmpɛtana emmanuel asiama wɔno nso ne samtwerɛfoɔ kyɛ asɛm yi kakra ɛyɛ sɛ afe ne fan police soame district no ɛyɛ adwuma bebree berɛ bi atwa mo ne ɛni motorbike patrols na street robberies no na ɛha dwene pa aba nyame adom yɛwɔ yɛnyɛ motorbike patrols ɔmo kɔ all the vantage points including all the financial institutions na ɛwɔ Swami areas no this year for instance Nigeria for me no mo ha dwene pa no nyame adom nkwala mi no ɔmo Swami ha motorbike patrols ɔmo kyere ɔmo last week nso mmeranteɛ bɛsɛ 9 almost street robbery mo de pragia almost nipa 9 no baba akye wo mo almost so mo nyina e do makoko to mo police custody oye for the investigations last year so chronom last year December ye che and so street robbery nipa man che be 9 almost call 20 years each na court system no ya na de kakra e take time this year for instance Brema street robbery suspect actually visit fire or various causes nko be nkono Swami nano de kan ho and 9 kan ho so we do miensa ye bi ye be say policing is a partnership between the police personnel or the police institution and then the civilians so when you vital information bi amam kwan transfer omo famre ni ntu anamo ye mentimi ma secret no etinje modern na ye kan the same say last 20 December 2020 MP my motorbike miensa and ye patrols the both day and night sabre moto no ni nyina asese me am press for me omo ade mu bottom sky to moto omo de eboa eye motorbike patrols ko ba bi wo ha car police car ntimi ko ko kwa na ye moto for no ntimi ko na ye car no so e saloon ti dia to MP ani Minister of Parliamentary Affairs honorable Chase say my suppose ni MC say omo no mo ye no mo mu aye no mpa pick up back ma ye no mo sa mpa motorbike ni bi nkan ho na ntimi sustain proactive patrols no Swami District Police Commander COP Superintendent Emmanuel Asiama and yet in Kenya. Yakwa bunu marimu sabrinti ya te wanyade bunu no ne tachima kwantempon be de kwan ya sei na nanu subranta mu eto ye na akopie mu okobedi ya no na wonam soa fitachima na sa wopese wo kosunya na sunya ipade abefa ho ensuo na to me kwan wa ho enam so masompa ye nuanom e wo sunya de wo mani akodi akire me ne ya pesew ya se traffic mo pese ene aba peso a na sa kwan we no akwantufo eso ne me kwabokina wo mfa ho enkentampo tachiman wo mu nyina nam wo ti se mpanifo so wo mantimi a ma bi pa bi amfa ho a betumi akofa ho how kase pa ene de aba say akasai no Bro Regional Coordinating Council one may and the engineers say wo mu di drum no animu na engineers e bi free 3 garrison battalion 3BN ya no liberation barasia eno e wo sunyan wo mu engineers
ase ena wo mo ba bebo adwuma pani a wodi animu warrant officer grade 1 Hammond Wokan waka ho troop commander 494 engineer department 3BN wo wura Harodo atakura atobere champon wono so ka ho ena wo mo ba be adwuma yi enam sunti ye ne bromantam so afo ye maame a wo Justina Barahene etwetwe nkoma a wo kirem se ni aye no eyi wo house anse kwan no se tumi kosi sa de a edi wo haw kase pa ene beba. So together with the regional highway engineer, the municipal engineer, the directors and few other stakeholders, we are here and then thinking through. Now you see some soldiers around. They are also the 494 engineers regiment in Accra, but they are detached from 3BN. And so after consulting with the stakeholders, they will also dispatch to come and support us as to how best we can manage the situation on the ground in the interim. And so now they've suggested that we get a machine called backhoe. Then even as we are waiting for the backhoe, we are also bringing on board pumping machines to get the water off the road so that people or the drivers or commuters will get to know where it is steep, where it is passable or motorable. So for now, that is what they are doing. And with the support of the engineers and the suggestions here and there, we believe that at the end of the day, something good will come out of this. Wani monyafo Justina awopa na hene bonomantem soafo ne yekote ehi ensubransa no de toa na egusu ya eto na egusu ya esane gupa na wotwe etwam no a etwam ne memenda ne kwasera so a yabaduru na dwoyi miaye mantam bebre wo hono mo ansuo no toa na egusu ya eto na de fi koforodua eba etrese enema nye kura adesie ye wo ho eda sori anopa bra no nsia pa ho sima aduanan omukohwe ya na de na se nam gata yimu koi da bi na de ani da bi we de ntumago ana obi ntumago sa na chese akoya tinyinjie kwa kakra se na we de ntumago ben no ntumago ben na da no ho sa no omukohwe ya se nipa ensu na tomatere se wo wura bi a mutimi hu ba bi a wo fire na sese ya ye kasa yi omunya mfa ne din emma ye etere se nsuo no na akuno se de ade o na tere se akoya nsem bebre pa na ye boye homode bia se ye benya nua ba ma kwabra nyaako wono na wo horum na nkaja watimi abwa nsam no nkyeremu yie pa e de ma ye firi se sade nsam no siasi e wo koforodua ho sa no akoye awero hosem pa ya obia e ka ho asem so ma me kobra ye kwadi asante mantemu ani di si amanyoku o ene wo mo kasese ne be piem asante mantemu amanyoku no ne ho ya kwano aye makeup se akeka hashado atutuna ni akire na ne ndi si amanyoku wo mo sini nwam ne na kwano aye de Andrews na nakwasi ya ono ya original chairman eno de asem yi aba betum obra vetin no na ekwaso barekese atwema mponua twema nwa bieja south twema nwa bieja north kwanso 20 respectively ena na wono eye sa vetin no eno wasi ene pandisi amanyoku ya nka sentiment am tom wan city kuro bi entry ena na die jai anwofe wo mo wa ya kwana tuonum se inshallah 2024 akono ninti beto aba ma wonum NDC ye kunya na ye de nyoma egu akwam so wo hwe ne fan a ye fa so epike ye phone ya ye no biometric ama for epike no online ama for chom ka online. This is the first time ye vetting every vetting ground biano ye wo lawyer eka vetting team ho ye vetting nipa ntusha asunje ewu ye de mra ye adwuma ntuga first go send bet baby no na entopani ade but the social nipa na allegations ade no ewo the form na so to say NDC aye prepare say 2024 ye beje aban no esi MPP the ensem to say na ye atase edoto enyoma na to say eni eda ho amobi ade na ko mo da say ye disqualify okura na basis ye disqualify no ye ka emra no ye de eto ye guidelines ni ade ye ma uhu guidelines out in some of farm for ye appeal in the ama process no ekoyi weye
Owura Andrews Nana Kwesi Asante Mantemu Jam Training any abrante no fe nyasam keto akora na wono me kwa dwumadi asebie eyo no monyamfo na nasare bedi akwo Obama aka ni DC atwemanwa bieja na nei wasi Asante Mantemu organizer na ni abri se egwom se ye ntonso mfama no wono so ekasa sie ebi so MPP a wono ma mo akora ntiene yemfa mo wani nyina na se akiri tani nyina nkoma His Excellency John Dramani Mama mampani dada ne nto aba no ma no 2024 enu akire wowura ejeba afo solar wono so pechaman atwema mponia constituency wasebu amawisdom wokumkom twema nwa biajasa constituency ena fe monyafo sebu amanoa wono so de nsembi eto aso ayakono so we after 2015 elections no yantinase ya magana po ehu nyuma pa His Excellency John Dramani Mama yeye. Now there was a challenge and I mean chade a year 7 years of Nana Danko Kufuadri. I can't check Ghana food now say President Mahama was the best president. Now it was rather unfortunate that Ghana for Sebi and Nam Adadane Atra Nanado then opposition leader Edima Omoto Abama and then no Kata even 2020 elections Ghana for to Abetia a President Nana Danko Kufuadri. To me no and this you can see when you pahedom I waha get you get position biara ni hon mo a obeba ni free ebi contested like other members nipa be kum nyeni pakuma it tells you say ndis aya kono papa yeah Kenya me ama me big na for constituency chairmanship position and say number be do okay ahon ke kan ko for party ma from zero branches sorry eba me fie ni nsema no mo kan ma manage the party ya de nsemu wa mampo no nipa ko be ma di party ni o mo dia wa mampo no ha ano na habi no ma on say eya tre party no NDC e wa mampo no ha e na kan ma ko mo de be say memra na me ma megna na me chairmanship to me die no amefa mo wa mampo no the first duty a me ba be say me secure seat no parliamentary no e dia ma NDC amanyuku ya say de wa ibi da no o ka so be ya yini no achinyi esan say yenyine ni ba bia na vote a na NDC wo e wo atwemanwa bieja ye current register I free and sa ye me can NDC register na ni pay wo mi enu 500 sisi a me no ka say enama djumaden a mi ku me ho ye da form e ma manfo ntino ye second registration ye na anu atwemanwa bieja south ye nya 6000 plus wey enipa wonu magina ni bi ni ase annei ene o ma ye ginai ebi ya rakotafo aloyafo aprosifo edi etu agu fam ya wo nyina ekwadwo NDC sansa manyoko no ene government awapam no wafira no ehu pa adisia ye wo ba ne akurom na afen so wawa se ne nyina da ewo office south municipal no wo Asante Mantem ha sei omo na ekasai ana omo tese efiri se wawa se na afen so ba ne akurom eba ye no ye omo so te honom no se ye ka se MC bi abon omo hu bi da no man si ye on potam ho de wowura kinsiri owuso apia hwan wontwa gura na MC kwa na ntwa gura yi na MP no de ye womonyo MP no Isaac Opoku enye tere se sa dipa bi enu aka motama bom se empuntio na eba se bia empuntio ye nipa na nam kwa mu ba no mapam no asan ade se won potam ho na brɛ ko omo ka bom no na sa dipa bi enu aka bom no ba hweti mu ɛna omo tisi monte so wadada ye demonstration be hwei enya sam keto akora na yenti ade se ne bi nsɛm a ɔde man samtwerɛfo deda bia ma ha meji kwan ɛna therefore yes ni ba ko ba so oba bebi better bridge o ma ye na wo bubu bridge no amensuo tata kwam ye ka ɛna mfa kwa case ka ukọ no ba 220 edru kwasiada ye ntimi nkodwa ye twa body niam free kwan so ekofia so ya bro eja light ya omo abeja light ewo ye gukom ena nkwala ya bisa wo se me ku na ye ko besi sama o twa mo bisa o sa denti no me light na o se no mo ba bi ye adwuma ena o jai ba ye etiji so mo ko wie ho ansa na o ma ba ha na no ye o ma ba besi sa na de na o de be ya ha de no ma sa de ko saji so mo ko wie so o mo boa ti se duru abato ena o ma ba so o mo be ye light ani abre pa so ma me ye kwan ne dia aha ne fie so e kwan no say NDC ne pipi o mo din hambo kete ba bia ba if you don't stop e say kwan o mo yisu kotal aso ye huso
no office for me for no go say the crow say the crow that I said the sweet jam no you to go a crow na fo ho sa bere wa ti kura ya ensantre ni go ba ya me se wadu ya ne mpapo agina atete wonya ne na atete fom na sa ba hwe na nsuo to na obi yale a na wota ho pa na wonya moto nko ka ma bibia ma na wonya awo ka wa je to wu enipa wu afi nipa wu account anato wayale ne yam ma mi enu ba ku moto ba ku ni yam yanya moto yanya ka kwa ni ho wo ma wu tete bia ti e uko to la bia yesa wu yam no ko tutu ye ni bi kan ke ye ni bi na wa enya na wa to ma ya ni abre adehye ya mudi achi anawie no ohwe ekwan na da so no kuranie asefem pa wei ensam a adehye ya ewo ba na ekurom na fe nso wawase ningnada ewo fe so municipal no wo Asante Mantam ha sei na asamunti ye pese ye din komo kakra ye ne nana ya wo bonsua nana owusu achiman enim komo kakra nana wadaroma wadehye onkwa so o amen de wase nana mesremi bisa wapomu boko de jana da roma me pa cho me ho ye pa na wusu e nana ba bia awrade dia bedu ni o ye ni asembia ka papa de otumfo yakopon ase nana wo kire se wadaroma woni Sompa na edin komo nana wadaroma anye bonsua ehene eye banye kuro budukuro nana osu agiman nana fa ye da ase papa ye da ase papa nana wadaroma ni nyina no ye makwan ho nsam na akwan no na ye de ato TV no so no amanfo ehwe no nana no kura yame anim ni ekwan no hadwen na wo kura de wo kire se owura Joseph Buahi edu kura de wadede wo pa nana sa de tie ipato enukure pa ana woka eto da ya na omun nsem no edika me kye wo chiefo nyina wo se yempenyi ko se ya yi ntwantro ye ka no kure na ewu mu no ikura Buahi didi no matene nka na me hunu wo mfoni so na wedie ono ankasa ba me mpesu aso ma me bodwa yesie ehia no bande krom electoral me ka se Dr. Opoku MP de wo sa to ase no ka ho bi MC ni mpanyi po na ka no gidi na be hia wo na de haye pa ni ye kwan yi so ba offensive kokote ha obi obi bia bika be fa bontua Gambia amani ye ko ho wa ase ni bande krom ho do na ekwan ye haye pa ade haye na yesu ye kwan kesi a edi mu ewo offensive empate wase pa ye ka koko ye ka aduane ebeba efa kese no afisa akwa na so enti wo ba ye no na ehia hwese aja koko yi sesi emu de mu wi a obi bia oni word price word commodity price wo follow no onka omwo no hwe price e to no abana no abrochire word market no hwe na hwe sika ide ma akuafo sesi akuafo edua koko ya bedane abusafo muchembe 9 ba ko na bia mbodi ma ye nso aja ye ni anu nti ye de si agire saa na ye kwan kakra ye fasukodi pa de mamudi kesie hye mbotwemu munyama ye abaye na ada wo yedu obeka hye se o ye nyai na ye twa banwie na ye twa banoma Dr. Poku na Dr. Poku su ka se o wo ko ne office kura wo mre oni ne kura timi kodi dokono to nse na adidi enti wo ma ye bia se koko rules no wọ́n de saa kwan ayɛ dɛ aka ho ɛma yɛ bɔ nsɛm ɛma ntirim sɛ baabi a ofiri aba baa ne kurom hɔ aba deɛ ade ehia no ti wɔ hwɛ saa kwan no yɛ nyinaa gye tum yɛ to abɛwie yɛn nkɔhwɛ yi wokɔ a wontumi nkɔ o sɛ wobusa president na ɔbaa hɔ no a ɛfɛ ɔmo baa hɔ no a moto no ɔde baa yɛ ɔbaa yɛ ne mpaboa koraa ahyɛ no na awae because na onim sɛ deɛ hɔ no titiɛ ɔka se yɛ kan deɛ di agorɔ nsuo atɔ nansa ekuafuo unse koko no ma se ya eja brode banchi meko ni ye ban dwa beton kakra ye ntim beton yo aka ho asei nansa mpese mbefie ka ma ntimi ma ena ma ye ni bere ya ye sori ya se unhu ne wonye ye de yesa nti kwan di asei pa kwan di asei pa na wadawro ma o ebere amote mu hugu monte so kakra no oni ade hie no no ka ye ya ese eja ye sre permission fe police wo ye di nkrata ko yi nti afa ne be ne kase pa so ma anye hu bibia afa ne be ne kase pa nana mesra mi busa wo se wuyi akwan ne to nchane a ede ne wo hawo ne amane biewu a woni wade hye no anamu ho da siki bi so wo ba ho no mu a
edi etoso mienu ohun se wo mo so ombre kanea behwe hwan de gu form se sie e man ntimi nkodwa wo se nsuo beto a obodi na se ukotwa na we dey bo se ebebre ebesei oba anyim a obede waba moto to da moto kura de nipa ba ya na yipa edin pa nti ye how park se nsuo nyina enye nsuo ho nyina enye ye to mo nimu a ne nyina ena dasa ha ye pa na suku ho sam so te san ene ba bia mo boye mo hu yie ho so sam te san ba basa jisi amra ye tututu ye ni a na egua am na tintintintintin ye bia ye ni a chance ntada ye ntimi antom a ye didi tuo saa ye ya te sie sansa ahodi ni onti no so wa onu makura to mu kira na ni na jegu to da na etuba krom saa ye hu ye ha adwe pa suku adan wo ho de ya nkola nya mi kwa na so mo so etwa kwantente saa de ko school bebe free class in eba bebe free class in the best school ewo so se teacher for ko me pese me kire se ba na ekuro mu ho no ankasa suku wo ho no mu a ye wo faase ne ye mma no esoro ye mu dware ye no maduru ana se giso mu twa kwantente sa no mako school no wo ba bi school no ba na ekuro mu ho no mo na bi free mia na ba ho electoral the whole school ye ewo ho na won free mia na eba na woni bibia ha school kakra teacher for ho no na bi also omo ntimi fa omo family no ye den ema ho ntie bia weekend esese bi okohwe ni family kakra sa ne mba ho ne mu ti sei okwa na bia Mondays no ba no a nsuo to a on ntimi ma nti se nsuo ye sa bia ba 3 days teacher for on ba school nti kura na ba on ba kwa ho na che o ma di nti kwa na de ha ye pa ha dwe pa aruma o ade se wo krom ho no mo hwe amdodo ba yesen wada aruma ye number ye tell you ye chombe 600 you banye krom electoral area ye chombe 600 ya semo nana aya sempa na nsuo isa toto sei pa ne sa kwan we pa teche we na ya na ye bufu se wa o se nkokura ya na ti wo mo say youth enko farming enko farming se bi una na we asase wo banye krom no akotina ho aya just 12 months from kokoti to 12 months unya kanko na okoko ye adwuma se unya we so akoko nua be na edwa so be dwa ne se kwa na si na ebe empro ebe pro so o ade bi e pro a na se okofa be dwa na se kwa si a ebe pro nti na wo si youth no ko farming no na so no unye nkurase kwa no ye mo mutimi enko ebe de motimi dia aye adwuma na ma akoyi nana ma ye na wase eni musampanifo etie nkomo a ye die ntebre pam no ebia ye hwe ebia na ene mapanam kwamu ba nana wie ye ni so bre pa nyankwada amen ene ya etwagu ye nana owusu agema ba na ye kro dikro ana ye tene nkan yes ya prosifo sabre ko piemu antoa ya be Kenya ase a won ma ko chi nipa bi wo dan bi a ye nsi nwie ye amanfrafo ageda no aboso ahoho ya ye numa adwuma cropot ya ye di ni patam na semu yi no ni kire mo ankasa some ya mi wura ya boama ya obebo mu amane de acheme ya o mira ya boama ya we ohini ya da be kwa no ya fa tirim wadidi ewi yo ya na wajina ye magina ye migidi so otimenka ai na boy nkwamo Kenya ase wo no de na asi yo ohini sani o de tu ja no se beka se ne so last week mu ho no mo yete se okọ akokọ amo ye wo adweso abatom pesua so asante manchama se ya aposifo akwa akoche awohuo bi be aduonu enan 24 bi a na nipa bi di o ma ba be hyedan bi mu e wa akokọ amo abonten so wo adweso abatom pesua so e ba asa no aposifo tutu America ko hon mo ma immigration service impeding for ka ho e ma krata sema na wo so mo ye esa kesiboni kana se ediporte sao ho wi no wo mo eye na efiada memenda kwesiada ena ye kwakote se odu ani kire Kenya ase abrem ene antoa ye wo kwabere East Abaton Pesua so asantema se kro no a aposifo akwakoye mfisi mu bi ema awo be 47 bi a wo mo ehyefie bi mu ewo Kenya ase abrem ene antoa mpotem ho no mo wo mo acheche wo mo nyina na sa operation we eye Kenya State District Police Command
ene Kwabri East District Immigration Officers no ene kabo mu a wɔn etu saa na mo wei a saa wɔwɔ bɛ 47 ya wɔn aba bɛhyehyɛ amanfo bi fie ɛwɔ Antoa Kenya ase ɛne ne berem no si ɛde mo kasa yi wɔn ama so a wɔn ɛde ba ɛyɛ asantemantam ase aposifo atena yɛ na mfifi mu a wɔsɔ mo yɛ wɔn ayɛ ɛma sɛ bɔ no bɛsa abɔ wɔn mu asa de wɔn akɔ wɔn nkyɛn a wɔn asa akɔ nipa 47 ya wɔn nsa aka wɔn yi ebi ɛyɛ Togo adehyeɛ ebi efiri Alatayaw anago kurom na baayɛ ebi firi Burkina Faso ebinom nso so no efiri ɛyɛ Cote d'Ivoire ɛna baayɛ a wɔn nsɛm no nhyɛ dan sisi so papa de kropɔte a wɔn ɛba kuro yi mu ɛbɛgye yɛ ne deɛ wɔn nsɛm no nhyɛ dan sisi so papa na ɛnam so na de hu kakra aba bɛwura amanfoɔ mu ɛwɔ Kenya ase abirem ɛne Antoa mpɔtam hɔ nom ama fiewurafoɔ binom kora starte ɛma wɔn yɛ ne sɛ wɔn ba bɛhyɛ ase awurawura ɛyɛ afie mu na wɔn adan a nipa binom aba bɛyɛ han no wɔn akɔ akɔhwɛ nipa kropɔte a wɔn ɛte fie hɔ nom ɛne adwuma kropɔte a wɔn ɛyɛ nti a wɔn aba bɛyɛ han saa dan no tie no mo kasa yi adan no a aposifoɔ ɛyɛ Kenya State District Police Command ne wɔn nuanom a ɛwɔ asantemantam ase yi ɛka bɔ mu adan na saa ɔwɔ no na wɔn tete mu no tie no mo kasa yi adehyeɛ wɔ Kenya ase abirem Antoa koraa no wɔn mpɛ sɛ wɔn bɛfa dan n'anim ɛna mpɛ sɛ wɔn awura fie hɔ nom akɔ akɔpɛ biribi ɛnam so ɛma mpanimfoɔ ahodoɔ wɔn ka bie wɔm wɔ bambɔ ho nsensɛm mu national security foɔ nyinaa bɛ mu a asɛmi asantemantam ase aposifoɔ mpanimfoɔ nyinaa aba mu a wɔn asom sɛ ɔkɔ Kwabri East abatɔ mpɛsua so a yɛbɛka ne sɛ wɔn wɔ police stations mmienu pɛ baako ɛwɔ Mampɔnten yɛ no ɛyɛ district capital no baako ɛwɔ hɔ ɛna ɔba Kenya ase a baako so ɛwɔ Kenya ase abɔnten so ɛnam so ma adehyeɛ wɔ Kwabri East titiriw Kenya ase abirem ne Antoa ɛne ne mpɔtam no wɔn nso wɔn police station kuma bi so wɔ Antoa kuro no mu deɛ bada wɔn srɛ sɛ mpanimfoɔ mmea bambom na sɛ ebi a ɛyɛ kae kora aposifoɔ yi sisi aban atotɔde ama wɔn mu no sɔmi de bi ba abɛto mpɔtam hɔ nom na patrols ne adeade wɔn ayɛ a ɛbɛboa ama wɔn asom yaw krama hu deɛ aba abɛtɔ wɔn so yaw asante yɛ bo asɛm nka nkyerɛ sɛ twa so na asɛm dɔ wɔ nti ma mo wakasa yo wo photo we nso ɛda so deɛ ne yɛ fresh pa If be what yo me feel be I me bu no ai be ajeju a me bu na ma abusua ye kwa no ye ni owura Isaac Kwabra Sante Secretary Landlords Association Antoine New Site hello Mira ma he Mira Sante hello kuku amawre no ntimi nye ko no hello Mr. Sante yeah boy amade se benya owura Kwabra Sante o secretary de Landlords Association wa Antoine New Site na ya busa ne said ya be ye de ha obi bebre wo madwuma ye no ana kwan be so no obi be ha dan kora wo scrutiny ze nipa koro no na ze hello Mr. Kwabra Sante yes madam Mira ma he yeah na o ma me ye do ba de asesa wo ho ye patwa me ho ye pa ye oni asie yi e do ha obi bebre mu dwuma de se fie wura nom said the na nipa de sika me said na ya o sika say me nyama bebre na sis wo my way mu and national security na police for immigration e bo modi on the media na emra ye koye meeting Landlords Association aye wo Antoine New Site ase e de ko am side no and obi be raise concern be say ono ne mantem wo no e ya ye say enkwala kwantini mpie e say say nipa bi aba be jedan omo dos no mo tifie no mo nyina aso no omo nka ye kasa enti se bibie ni ayake yembo modi ana nke ntu ana mo bi na nke ye hwe enti ma ye fi meeting ase na ye nyina ye bo ye ni ye bo bantum na ye di ani trefie ho enti ye call ye na ye bo mu na hwase no mo person bibie kum ba ye mutiri pa bibie go fie ho na for ma hwase di me kewira dem ena omo ye na ba ko ba bibie ye nti refi ohun so mu radem yes okay and you right inside her and you be police no nti 18555 number near prayer and then the relay information no and omo my Kenya as a commander nti commander kwa ka send the petrol team nam
said that one said your mind is no a police for crowd mienu na buy omo the police car na buy na so no say the security na say ye ni na your collective responsibility bibia yi ni ebitimi aya ya be boa mo man na kone ni say Boko Haram no ba Nigeria no any police commander baby no kokofa no okofa sa Chibok girls no any police commander wa kokofa na say president ba e krobman na ma ana ma be form ko e enti no say ye pese ye may security concern dia then there was say yen e krobman no amama na yankasa na esi ebo modern say may say security concern enti no you raise alarm no fortunately enough immigration for e de omo ho agem adope omo ba ha omo de omo be interview omo ba na nipa 26 na aka and right call ye na mba e wo me 10 na me 38 omo gu ho no ye bisa dwuma omo ye omo papers ni niam a omo ni hwe omo de betre omo so omo ton ro omo blackboard omo a timetable niam be bre omo kire omo dem ho obi ni made potia omo ye na ofo di bi say omo se bi fe from omo so omo refi ho nkola no ho na omo di America esan so omo ma me no so tu omo so omo hwe bi ye enti no omo ma de pon school kra no omo mpene man nkola omo ntimi man nkola no kra fa fi ni esan so bi esro na se mo so no se oba bi ba ko ehwi wo esi poma obi omo ti etro ni bisa no so ko hin ama oba de show mo se de ekoso ofi ntimi ntana ho e so ofi odo bisa na dia no mo ye ofi o se na so ntimi ntre na so ndo e so ko o sa ko no krom enti ma ye statistics e dwen se ebia na nkrofo na omo gufi ho no it could be so be from Mankasa from we are victims of a crime syndicate bia if it's an we say nkrofo bo ho mutimi obi a ube so unia no akufie bia bi no afro oh yes ye nkrofo ye fa nkrofo wizima enti fasika say bra o dizika but no ma dizika no ma so no ma ka se dipa be miensa bra na ye dwen say bia na ye nu bia ana say could be say bia the foreigners ya ba so mo mra be diwe bone ye nim adepoten a e wo ho no mo asa nkrofo no ma betena ho ma be enti ye bomba dey say ye di ekire afre mo central for some mo so bam a police wa bam immigration bam o mo guso ye de o betimi aye na de o mo ye no so yes ye de ni hwe o mo anye niema pension am ye hu de kwa ye be koso di o mo chi akofo so be ye adwuma na so mo ye no ene mo bi enjai if you say o mo ba bi nti ho ye ne mbate ho ante efie na o mo be shame no efie ni wura no wo mantam obi Oma bidin de Dauda Aziz mantem ho efie ra ko ni bi so munim no mo ka dom ni se no na e ba sa na efie ra no ye nya no ye busa ne nsem so ye nya no ya kasa committee no kwa yesu ye pe no de den na mo se police commander no se o mo so afre no na sa no nkrofo no mo da so ofie ho immigration for the by 26 na aka ho ye ka se ni pa no da so ofie ho I'll so montana ho kakra ye chairman na mu share na sana mu adwuma ye ni madwuma a wo mo ye so wo mo kire de ba de wo ho se de no wo mo kire ni ye so wo mo nkoso antre fie ho ye se wo mo ho no mo so mo hwehwem na ye ka se security for no adwuma mo ye no ye security ye concern ye di o mo chipa ye njemu ye di o mo chipa ye pese ye hu bibia frenchim engrofo ni visa mo mo nko omo se da ni ade poti on ba be try fi say omo so mko yi box bi be try immigration for na box ni obie mu a omo say jewels bi ni ma ne mo say e magic wo mu se ho ye dey sa ne ma ye hwehwe sa ne ma obi ba na so fa de papa bi mbre ye o man na e dey hu hia so betena ha tasante wakoye secretary so obi be han obi dan a e dey ne ma na esu obusa nipa krontitu ni awowo sa na mo de dan no ama no because the editing say if you ready do mo 350,000 that's 35,000 Ghana cedis and not any feeling you sa e dom no yes I don't know enti no ye perceive ye store and America no ye perceive who fear no so but fear no ohun ne say he's not accountable to us ohun ne say he's not accountable to us ye mum na was say a finding way ye betimi enti police mum na at this point no betimi acquise fear no now my use to emrana de di na bisa no kwan fa so mo timi and he's arrogant like I'm for after complaining and in some way can say as on phobia ho ohun ne say ode no ho wasi ni fie wi onto ode no e fie so ya sa trego ho say stop work produce permit meaning say kwa be for crumple man the permit so si fie no Mr. Kwabena Asante ye bu ni egu so bra Asante ye da sewate na se mo ye nso ebe me ye ne ye akiri ha adwe mo so mun di akiri bi ye ni na ye be di akiri akokra mafia series no gusu ada ekoso Sompa TV so meme nda bia no nwotwempa mu kopem no nkora nwumre abusua no mu ntwa nhie
na mo hwe bi 21st clinic maame abey wodi nupa edum ye extra comfort midima for eba center wodi for Samuel Power Ministry and Counseling Center wonom na asomu abey eba clinic wose be ma utadua mu aye mere untumi mfa mo bra biada utadua no atwe tentente te selatric ahoma ene da asre ho ena wuju nsomu eba sa emwa maame abey beboa wo stomach ulcer yem kro hania etwo brim epilepsy etwere edwom nko an beba ukokonti akabodua he form tracker man animate for kontokwa maame abey wose ni nyina patrapani site obeboa wo yankwa homa no so na ye ne yenu abema kwa me redu eni nkomo kwa me ma han libya me majo so na ntakwa ba na ekwo so akire wo sa no wani ti aja eni tonfo ya no bi so de de be si anu a enam di padodo ma boabo apeso ani no so de de fam no na ma me mfa nto aso plako said ya me mesi ko wo latiti fo aso ye on se be de ho ne ye chi ho aka ho nsam a aba pem ne na amade mu latiti fo ebo ye afiri na no me nda no a ebe pem ne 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 de na nka wo so kakra nanso ade ba ko a bobom kakra ene se wona wo kita card ya ye de top prepaid ni bi no eguma hodo mienu se wo ke card na chi a logo ni ya hodo mienu ba ko eno no wo hwe akire mu a logo ni da ho kakraka ena ho fufuo kakra so wo ho ena ba ko so be hu logo no so eda nche mu kakra bi dia yo mu se ma wo mu se dia logo ni de akire kase re de enu ena ehu akwanya ba ama wo ma mo to enebi a mebetu ha de omo ena enye anubi a omo guso omo to eno na dia logo ni da so pitu abi wontem ho de libya so ba hwe enipa doma abo mpemso ewo latisi fo enim ho ewo adum plenty the high speed han mo a ha dwum ni pa na pedifo kire mu a ne tese kama se eno de nya bi ento ni sisi e tese omo pinkan so kan se network ni etiko ye no fa ba bi aba etimi ye adwuma aye dia medical achiachire mu a lego na eda so no eye kese pa ne mumu de den kemu no de anya de a omo hu etimi enya bi edito na we kro yari libya an premises here every airport run about 90 musa edba asantimi town na uke asantimi antemu akra no a ebro omo kese omo network na ye adwuma no ba bi go holu mu a batme sa be no entumi mai ukọ no ejuso from ni airport run about what from na bia anya de a hode no etumi aba efi kwa bere from ho so ni nyina so emai wo be de nyame nso so a ho so esa ba bi etumi aba mu kakra eye so amene ne mpotem ni adum ha adi wuram adi afa kwada so adi kro no anu da bia etumi aba so asa bia manfo bu so a obuto ni senti ana ma nipa ndodo na awobodom ewo omo office kase ewo adum pepe the street had mo a omo epe atobia dodo na so ba ya omo card ahodo no nso so no bia market mu animu fa na omo tumi nya bito a edo so akoye ohaw ewo had mo nipa abodom pim nko wona wonya bito no kra no libya akwa animu akra kama na wona wonya bito de wo ba hwe mo ya bo afata kase bi esi ha na omo na etiase a omo twen se emre baso na nka omo sie nya atumi anya bi ade akọ wo mu fie ahodo mu kama na de ye mobbo papa Ghana ye mobbo che bibia Pramito Breakfast 93.1 FM and watch 98.9 na ye dane ye ho aba ye ba ensam no bebre na aka che de ye tie se akromfo akeka wo ho ama businessman bi waje ne nkwa de afri ne nsam a che se ya sefem sempa ye ba sesia Sesia Ghana hade open internet papa eye smooth eye fast bemo waye dia wo ye bia with speed dia eye Cloud Ghana internet and fa ho ne ba bia wo share say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma say demo ani entertainko na ne speed ne so de wo hu ne seso da say dwumem efie ana ba bia wo hia internet bia de and no ane Cloud Ghana internet Cloud Ghana nkwana Ghana ha o provide internet connectivity a entwitwi Muntwensi a dem say smooth the audi bia a content term so dem out say Wi-Fi and now hotspot deployment CCTV camera installation IPVT installation net surveillance digital security locks and a web hosting there Cloud Ghana internet service in Kwana and you name simple when how bia you provided 24-hour support demand open a check top high opposite Love FM yene kwama rural bank never dine bakum 0202 699 110 and now 0244601933 Cloud Ghana Internet. The future can't wait. Hey,
na fido loans say simple sir. Won so dia beto wallet mu. Just 15 minutes pay o. Egem. Minua ton drinks for traffic mu so dia beto mu. 15 minutes pay obi a dia beto mu. Wo ye dwadini o wo ye hwan ye o. Wo small loan a. Ye wo hia ne wo Android phone. Wo valid ID card. Na dial *711*999#. Na phone call download Fido app. Every Google Play Store. Fido ni ye FIDO. Bue na apply for the loan. Wo first time wo ma 200 Ghana cedis na se wo tua wi a. Next time wo apagem kosoro. Wo ma kosi 2000 Ghana cedis. Eye 24/7 debia. Ampo. Unkosa lai wo bank bia. Unhia collateral. Unhia guarantor. Sapepepe. Ye wo hia ne se wa dial *711*999#. Na do akọ download Fido app no. No apply for loan. Fido loan. L'argent est prêt. As you saying. The money is ready. Ye ofokwaku medase. One family clinic ho a mekoya mama hu se. Ani da so ho mo bibia wo yare bia. E bia na wonya nhia wo jefo. Enei wiase nyina hu adwuma papa. One family clinic eye. Eba no honam yawo. Die yesisie. Wo to ase. Wo nan ye sifam. Se ya wo ya. E wo wo sempane. E hyehyew. Wo tia fam a na ye tofo. Na ye titiriti. Stroke na achi onipaduane fa. Yawo e ya ma osisi achia. Wo chi na ya wo ya. Wo kon wo nyini mro so. Enso nante ya ye den. Ade se okuta poma. Na wonim se yade akwankro etimi de yawo ba ye nipaduam. Bi wo nso a. Na ba bia yawo no wo no. Enya ho kra na yade no wo. Enti hyene nso. Se yawo ne ba. E ma otrimu nkoto adro no ma ne nginsem ansa. Firi se wonnim yade kra e de saa yawo yaba. Ni nyina na one family clinic wo hunim de. Ya wo mbehwehwe hunu ba bia yawo ne firi. Se ye ntinimu honam mu. Ana wo nkasa yi mu. Wo de abibidro nimde. Ene yaresa kwan ahodo opi na eboa. Na yade bia aka de. Eye kokokra. Wo ye lab, scan, massage, any home care. Si e ba ofi abehwew. Wo ye bema, wo mema sam ye bonus. Sanso na oba, wo masam eye bonus. Wo ye adwuma juada kopim memnida. Anopa no watwe kopim nunu. Hwehwe wo kira kwan wo Kumasi Patase. Wo ben brother man sport. Wo Estate Junction ne so ha. Afei wo asimfosu. Twefo praso. Aguna so adru. Ena mankesim. Frɛ 0546686817. Go www.onefamilyclinic.com. One Family Clinic, the pain expert. One Family Clinic. Abusuani nyina yaresabia. Sompa FM. Abusia yamamu akwaba. Ye kamfo e de mamu se haban heba mecha no abadwa so. Se o pedura etimi boa wo na o menstrual problem no etu ase de ma wo a eye haban heba mecha no. Enye wanwa se obia etu mirika na obehia oba bia na ebihia ne bag m. Efi se eboa ma no pa. Ebia wo nso wadwuma wo ye ntimo se usisi de bia mo se na emu jim sa. Woda wona osa na ha wana typhoid fever na ha wo yare bia ya ne wudi afurusane wa abrabo mu ono mesrawo eye haban heba mesa ho asem ana me ne wo kan ana nika asem ne hinta asem wo mu ono se wodo wo nti wato apeti ba bi etonduro bi te se misty heba kolnak heba apidank heba dan heba fredmes heba ho nyina so kwa ubenya bi eye haban heba mesa eye nwono eye kama papa pebinum ma ho asem hia wa wiai pa Fred Dr. Penny na se bibi na opese bi a wote ase yi a 0257 533 424 0257 533 424 na waje so abusia kens a efiada bia awia no mienu kosi no miensa nti na no fiada na wote se eba so eye Kennedy akompre kwa Japan ho asem ena ya na ye kan wa fidie so ade kire wo mpanifo no ba be kire de yakọ ne de nti a ne bra so sa Ghana fo so e ma no kwan na obetena kunya kase no so se o mampani nti ya ne ye nkọ nankra na fiada bia wi no mienu ekosu no miensa mesra ba bia wo bia no sa wo pa internet na de ye wadwuma e cloud internet Ghana ha ewi asafa na nyina ade bia wo pese wo di internet ye ba bia wo pese wo di internet e ba ho de ma wo bia no edi ne ye ba akopɛ e cloud internet top high higher one year new Live FM and the hwanimu 0244 601 933 0244 601 933 na wajo so se say de fido de se say de fido de se say ye hu se de yesinka no o fido nyame nhira mo se say o mapagya mu o abusua kane na wonya 200 Ghana cedis no na utue we ya no nya 2000 no ese yo me de ko 2005 awura te nyankopo wa fido nyame nhira mo papa the here so afa wo phone no unya dial ya Google Play Store ho wo dial follow instructions no a
wo na wo kro no ko wani mu kura 2500 se se ya pagam ya 500 aka ho jibi sesi a dal sesi a no mo star 711 star no abo na miensa no abo as na dam fido laje epre na abetom ediama so ma me kobre ene ma ben ko bani mra me kwa ma no so na me ni nua be ma bright edi nkomo ne yatie ene se achiase wansamre akronfo akeka won ho ama owura bi a woye business guru pa nkofo yesusu se omaje opanini nkwa edi afri ne nsam ama tere se adese wo mpotam ho nyina obia esu na achiase wansamre ne ye ka no ewo atwema nwabiaja of mensimu wo asante mantem hase asam no nyina no ye nwe be ma bright na wo hono mu a na nka obetimi mu nkyere mu nyina amayen na opani edi ya yensa kan ya wo ba obi anim no yesi efe no Yesu moja edi ya ye nwe be ma bright edi ma ye se edi ya wo ba obi a ehunu sa opani no eye Yesu moja na ye kase obi ye business guru business tycoon papa yi wo sika se wura no ya se eno ene ensam a ye tie na nka ye boye homodi bia se ke benya ye nua no na nka watimi a kyeremu ye dem na enso so na homa no ntotomti sof mame kobrai ye ko swame new swami asem ne ye kan ade hye wo Pentecost nkwanta se no kure ne Yesu municipal assembly any wo assembly member ura ele kini wo ma ani ye kura wo se be na no wo de nkrata bere wo se bia ya wo tie wo sori free wo so mbe sori wo sori wo me ndo mo ba wo containers nginada ye dwiragu na de ha wo pa ne se stores no aye besie no mantem wo nyina adro ben kasie nsuo fam no main pipeline no esu no wo mu sie na fe wo se sharp cap fu bi wo ho a betumi di nkwanhia ba papa sanse na anu enche kora ena mobile money vendor bi ka kobo wura ni shop mu anyame nko a ka wowu yenchi ade hye ne nsem no bi fami ma ba be 17 years ago ha me be hu ye nyina beginning na e baller wata se na echi na mpanifo no timi prapra so kakra kwan be da ho na mo sire se ne o betim do mo containers si wato ade ba atatam ye wo ha no na ekoso a ye hu de ye SM for mpanifo bi abase omo be stores enim bia omo be so mo stores no so me say pipe kese pa do ni so am pipe omo pipe na no ho ne wo emi no ba ko da na ba ko so da fom pa nti me nim de nti a omo say pipe o ye nim so mo ntini nye at the time na afedi omo ma omo task force for no be bubu ha ya mama ha aye say park so omo so be sisa da we na say kura say sharp cap pa nti me ni say e ade e be boa but we say eniano ntina editi ono ye ne wa area ha aya transfer asabol na nyina free ha ntomo ye so mo besi bi no mo de kan besi bi o ha di come to aso command to om to aso na ha nkrofo se de ha no a e sharp curve nkrofo ke zo ma butu obo no aka ho asama so stay main pipe pa no ha ne da ti aka so mo stay na wey ena forma ya ono na ye adwuma ne senya na be che na adwuma me papu bi ala ni ba bi a wo ye adwuma no one day adwuma no wo ye na ye adwuma dada akora ya o ma ya o mu jai no mo san beto aso to onum de nti asa abere no o mani abere nti e contract dada na ye to aso but ne to aso no ye nsi dan fancy pipe so e building dada e wo hono ma ibi ni nti o mo instead of 3 tests no ma ye mu 2 tests aka one nti one na ye be continue ato aso nti so bi be gina say si dan de si pipe so enye no kre bie ni wa tresa na ye nsi dan si pipe so because si dan si pipe no so a pipe no fort ba obeye dey na wa ye ho adwuma untimi nya ho adwuma nti wonti bibia say de say obusa ne say e bia ade we am ye menti ase na de oho bia ye nkyere mu mfa nkyere because me na me be ye adwuma no me nsuo me no bi me nim say de nsuo ho so asemtie na ba de kura ye nsɛe no ye ni ye ne ye nsɛe no so de ase so wotena ha wo hwe efinye ebu he ya ye yi fin we na fi ho no ma ni ye ya ade e de mfa so beba ye nya ade e mfa so bi anyere e ma ade na ye contract dada e na wo hi so hwe a ya ye fi say sa na abisi e na aka na nto aso nti pipe no so wi gina say pipe no ye si dan so anya no kreda mo bi hu de agi edu why wey eye for mine ya new swami Pentecost nkwanta dwumadie bi ekoso ade hye wo ho se droben kasie nsuo na mu eni wo si dan si so no wono so abeyina no abusia ye nyina so e na yemfa ensam no nyina emma na we yadwen kyere kakra ta o minim se motima ye mwane akenkan kakra bi a na nka ya hwe se
awia yo nipa ya ade a osayeye yaka de akira wo se fidolo no ya me ho asem hia ne pebi kwa Google Play Store hold download pe star 711 star no about 9 so no about na dam wo na wo kwese was de 500 Ghana cedis kura ka ho first no wia na utua 200 ne wia no anka ye 2000 what 500 ka ho 2005 na wo kono cloud internet top high o me say internet is something the whole world wonu obia ani seso kona wo mwa sanso so na haban heba Mr. Eduro Semenam enya zameketo o sisi yade pa se bia anadu mu koto ha no mu akota se mintimi nda wo boa wudi agro enya haban ya wo de numbi hwe but pa na tu yade na se wo na wo kro no asante yabo Benedict no samu for penny kuku akosu asomua Libya burger afia jewa kode akosu jewa kode ma meja Murphy Rocky ene busaforo nyina kwa nyako abro no ma chamini mo ene busaforo nyina so eboa ya school fees akiola pk ni Rex for Dr. Silas no busaforo nyina so ma fom de ya yete eprewo nana kwabra kesi ni abiamene wahini ni ama krancha dazo asofu mami premeni asante majimi yatumu mami din foforo wo papa amisa damu nyina ase ama momonitia adeshe. This is Sompa 93.1 FM. Onitin bie pue opue ya wampue ni kwao